Tupac Kyame, Ewia deɛ moma yɛ wura yɛ ɔno ara ne nana Alan Kyerematen ɔne ne dɔm ɔmo duru ha awie edi kan ɛbɛsrɛ anka ɔmo akyea yɛ wura. Otumfoɔ Kyeame, Adaoma, awia yi, sɛ wohu yɛ ha a, Otumfoɔ Nana, Allan John Kwadwo Kyerematen, obiara nim no man yi mu sɛ Allan Cash, wɔ dwumadie bi di no Asanteman mu. Na ɛnyɛ dwuma a obetumi adi a Asanteman wura nka ho. Nti ɛnnɛ waba a ɔrebɛkyea na wabɔ amanneɛ na wasrɛ mpaebɔ ne akwankyerɛ ansa na dwumadie no akɔ so. Otumfoɔ Kyeame, yɛnante sɛ. Srɛ ama me wura Allan Cash. Yɛduru deɛ mɛtumi ada me ho adi deɛ metumi frɛ no Allan Cash na yɛma Allan Cash nso tu n'anum tuo kakra. Ɛkwan da hɔ, Nana Kyeame. Awiei ohun ha a ɛnyɛ bɔne. Deɛ ɛdi kan, yɛbaa ne nsram, yɛn nana, yɛba abɛhwɛ sɛdeɛ ne ho si teɛ. Nka yɛbɛnya a, nka yɛ deɛ nka da biara na nka yɛsom. Nanso so Agya, ɔsomaa yɛn sɛ yɛnkɔyɛ adwuma wɔ Nkran no nti, nyɛ tam biara na yɛtumi ba. Nti yɛnya kwan pɛ a, na ɛsɛ yɛba ne yɛn nso so yɛbɛhwɛ sɛdeɛ n'apɔw mu nso so teɛ. Deɛ ɛtɔ so mmienu nso so, Otumfoɔ Kyeame, wobɛda Otumfoɔ ase sɛ yɛsrɛ kwan sɛ yɛpɛ sɛ yɛbɛhu no na wagye yɛ fɛfɛɛfɛ so sei na ɔne ne mpanimfoɔ nyinaa ahyia agye awaawa atu. Meba yi nso so, nyɛ me nko ara na mebaeɛ. Me ne me mpanimfoɔ bi na ɛbaeɛ na Otumfoɔ Kyeame, sɛ kwan da hɔ a, mɛyi wɔn akyerɛ kakra. Yo. Ɛɛ, mehwɛ. Aha, yo, aberanteɛ baako a ɔyɛ secretary ɛma yɛ kuo no, Afafrantɔ kuo no wɔ ha sei no, ɔno ɔso so nie, yɛfrɛ no Owura Tiki. Ana waa wo nana baako yɛfrɛ no Love Enterprise, Mister Amoah, gyedi sɛ wonim no. Owura, wo deɛ sɛ wo efie a nyame na mɛyi w'adi akyerɛ, nti waa wo nana Kwamboa du. Yɛfa baako a ɛyɛ ekuo no, ɛyɛ board a ɛda ekuo no ano no, odi mu akoten paa, Nana Kwame Boakye. Ɛno akyire nso so, former member of parliament for Nsuta, ɔno nso so ɛka yɛ board of directors, so yɛfrɛ no Owura Asafo Agyei. Afei nso so, commander of 4th Battalion, ɛyɛ Afafrantɔ Army no, Nana Senya Onana, ɔno nso so ne commander ɔda ano. Afei nso so, na ɔdaroma no akyire na mbɛka ho asɛm, na meyi n'adi akyerɛ wo ansa na akyire maka ho asɛm. Owura aberanteɛ mono paa, yɛfrɛ no Kwame Owusu Danso. Kwame Owusu Danso. Ɔyɛ lawyer ni, ɔsan yɛ broadcast journalist, ɔsan yɛ musician, ana ɔsan yɛ political activist. Na mɛkyerɛkyerɛ mu kakra. Nti Owura Kwame Danso. Afei nso waa wo nana, yɛne ne som wɔ gyaase ha sei, Yaw Boaben lawyer. Ana wo nana baako so so, Nana Sɛe, Osei Tutu Kyerɛmaten. Wo nana baako so so, Akwasi Adae Odike. Ɔno nso so, me team Afafra Ntokuo no, ekuo nkuma nkuma bebree kaa sɛ, a nsɛm a na yi kan deɛ, sɛ saa na ɔbɛyɛ ne deɛ, saa na yɛ so yɛhwehwɛ. Nti yɛ ma ɔno nko ankɔ, yɛn nyinaa bɛka abom ne abɔ n'akyikyi dɔm. Na saa kuo no, baako ne ɔno ne kuo, ɔna na ɛda no, ne kuo no yɛfrɛ no Union Government. Nti ɔno nso sese ɔka Afafantɔ Alliance no ho, Owura Odike. Owura yi nso so, sɛ nipa dodoɔ naa yɛte ne din a yɛnim no. Yɛfrɛ no Owura Hobson Adɔyɛ. Hobson Adɔyɛ, ɔno nso so ka mpanimfoɔ no. Otumfoɔ Kyame, waa wo nana, ɛyɛ ɔfa Fred Atta Kyerematen, Rose Pillars, ɔno nso so ne ba nie, Alex. Ana mpanimfoɔ no a ɛne ɔmo yɛ adwuma no so, Apostle Wealth. Nti Otumfoɔ Kyame, Adaroma, nyame nko ara na mebaeɛ. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa a nti mebaeɛ no, mɛsrɛ na wama Otumfoɔ ate sɛ ɔsoma mi yɛkɔ Nkran, yɛnko n'anim ase, yɛabɔ yɛn ho mmɔden. Na sɛdeɛ durubiri nso a meba bɛto n'anim sɛ ɛnkyɛ akonnwa kɛseɛ ɛda yɛn man no ɛbɛtɔ, na mesrɛ no kwan sɛ mmerɛ no duru a bɛpɛ sɛ mesoso mɛgyina bi. Na wɔtwe mmienu atwa mu, ana Electoral Commission wɔn frɛfrɛ yɛn nyinaa yɛatwerɛtwerɛ din, ana wɔn kaa sɛ Kyerematen, wo pɛpɛ sɛ ɔde baeɛ no nyinaa ɛho nyinaa korogye nko ara, nti mama ho kwan sɛ wososo wobɛtumi abɛgyina bi na ɛkɔto aba no a na Nyame yɛ ɔadom a wabɛdi President of the Republic of Ghana. Na ɛnam sɛ me nana na soma me, ntumi ntena Nkran sɛ wate no wɔ mframam sɛ Electoral Commission apere so ama me no nti, na meda hɔ nti hɔ nti na sɛ meba na sɛbio mebɔbɔ no amanneɛ na mesrɛ ne nsɛm hyira, na afei nso so ɔkɔ nkonnwafie so a ɔbɔ mpaeɛ. Wei deɛ, ɔno ara ne deɛ mu, ɔno ara ne deɛ mu. Na mesrɛ no kwan sɛ mehyɛ m'akorɔbɔ ase, mentumi nkɔpie mfiri baabi sɛ ɛhɔ na mehyɛ me campaign ase. Aha na ɛsɛ mebɛhyɛ aseɛ. Ɔma me kwan di a, ɛneɛ mehyɛ aseɛ wɔ ha ansa na makɔ baabi bia. Ɛnti maba ɛbɛbɔ no amanneɛ nso so mesan bɛyɛ campaign, efisɛ yɛse nananom monto aba. Nanso so ɛyɛ ahennie ne amanyɔsɛm adeɛ baako. Mo a mote nkonnwa kɛseɛ yi so yi, ɔman no ka nko nti na sɛbio mote nkonnwa yi so. Yɛn nso ɛyɛ amanyɔsɛm yi so, ɛyɛ the same thing. Nti na yɛn nyinaa no yɛpere adeɛ baako. Na sɛ yɛsi ma mo nyɛ open politics, nanso ɛnam sɛ Ghana yɛ yɛ a Asanteman bɛyɛ yɛ ne nti no, deɛ tie biara no, sɛ aba sɛ ɛkɔto aba a, deɛ ɔbɛdi ɔman anim no, ɛsɛ Nana Wadaroma ɛyɛ wɔn hi asɛm. Ɛno nti mebaeɛ a mesan bɛyɛ campaign nso so aka ho. Na nka sɛbe me deɛ, yɛtete mu ofie ha sei, nti nka yɛsi yɛyɛ campaign na nka manhyia deɛ nka menyɛ campaign. Ana mesan ka gya ase ho soso, bi a na ebinom nim, but meyɛ me nana ɛne Otumfoɔ Osei Tutu Agyeman Prɛmpɛ na abena ase hene ɛyɛ Chief Atakwasi, ɔne yɛde me too no. Nti me deɛ meka mo ho paa na sɛ gyasefoɔ bɛnya president wɔ Ghana deɛ, ɛsɛ mogu ho sa na mokɔ mpaeɛ. Na ɛnam sɛ meba na mede m'asɛm bɛto mo anim, nananom, na mepɛ sɛ mebiebie nneɛma bi so kakra kyerɛ mo, efisɛ mɔdawoma mote nkonnwa akɛseɛ so na baabiara na motumi kɔ. Na mmom mokɔ Ghana afanaa nyinaa a, Otumfoɔ Ɔdaroma, deɛ ɛkɔ so ne sɛ wohwɛ nnipa 10 biara. emu 7 anaa 8 ɛsɛ afei afi aba a yɛba abɛto no, wɔn nto aba. Nokorɛ paa na meka kyerɛ mu yi, woyi nnipa 10 a, emu 7 wɔn a wɔadwene sɛ afei aba no yɛnto. Adɛn nti? Asɛm bɛn na aba? Deɛ ɛka ne sɛ NPP ne NDC kuo mmienu yi ɛna wɔn nsa aba bio di a, yɛn mu biribi foforɔ bi a wɔde bɛba ɛna yɛbɛtena yɛ baabi, efi sɛ mfie 32 a nkuo kɛseɛ mmienu yi wɔn ba abɛn mu ka baabi a nka Ghana ani adane esusu mi kan yɛ sikasɛm ɛnyɛ yɛn nananom nyɛ adwuma nyɛ mekan ankasa yɛka ne akora ntumi nsi so, yɛda ho wɔ du nsom, yɛni nsuo. Obi wɔ a pipe koraa ebi nfa nsuo nfa ne pipe mu da. Yɛakwan nyɛ a, afei nso yɛn mma wie sukuu soso a, ɛno nso so wɔn da ho te awofoɔ so ɛso. Afei nso so kɛtɛasehyɛ, porɔyɛ, corruption, mfie 32 nie, still nkuo mmienu yi wɔn ntumi nyɛ ho hwee. Afei akɔyɛ wei si wo na wo woyɛ more corrupt, wei si wo na yɛ more corrupt, ɛna afei yɛkɔ yɛkɔdi akɔneaba. Deɛ atwa toɔ koraa se ne sɛ galamsey a ɛsɛ yɛn nsaase no, mfie 32 nie, nkuo mmienu yi wɔn ntumi nsiesie. Ti afei Ghanafoɔ no so yɛ abrɛ wɔn. Deɛ ɛtɔ so mmienu soso ne sɛ wɔn se saa nkyekyɛmu a aba Ghana no efiri kuo mmienu yi, biribi ani sɛ ɛyɛ ntɔkwa koraa na ɛyɛ ntɔkwa ne ɛko ntɔkwa na NDC, NPP ɛyi nyinaa akɔyɛ ntɔkwa. Ghanafoɔ so yɛn mpɛ saa yɛn mu kyekyɛ a yɛntumi nyina. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa, yɛfrɛ no winner takes all. Sɛsɛyi NDC foɔ ɛpere aba yi, Ghanafoɔ kɔto aba ma wɔn a, sɛ wɔnyɛ NDC ni a, yɛfrɛ wo a wɔnka ho bio. NPP wɔn yɛ yɛn to aba ma mi, wɔn kɔ aba mu a, woyɛ NDC ni, wɔn to aba, wɔnka ho bio. Saa winner takes all no ɛmmoa yɛn. Afei nso so wotie deɛ Ghanafoɔ no ka, there is no continuity of projects. Obi ba, ɔhyɛ biribi foforɔ ase a, aban foforɔ ba a, wɔsi wei deɛ ne mpere so na ɔhyɛ asaseɛ foforɔ bio. Wotie bio so a, wɔn se eduru saa abere yi a, ɛna na ayɛ manifestos. Obiara ba a, na mɛyɛ se promises. Wɔn abrɛ manifesto no, afei yɛmfa plan nto hɔ, yɛnkyerɛkyerɛ mu kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛsiesie Ghana. Ne nyinaa yɛkɔ nyinaa ne yɛtie deɛ Ghanafoɔ ka. Afei nso so wɔn se constitution a ɛwɔ ɛyɛ mmarapɔn a ɛwɔ yɛ kɔ yi no, yɛhyɛ aseɛ sɛ yɛka sɛ yɛsi ɛsesa no, yɛaka aban bi a ntumi nyɛ ɛnu sɛ yɛyɛ a, yɛnim sɛ ɛbɛgya nsi aban no, nti obiara mpɛ sɛ ɔyɛ mu adwuma. Ɛno nso so atwi hɔ. Deɛ etwa toɔ koraa so ne sɛ Ghanafoɔ wɔ suban di a si asesa a, ɛbɛyɛ den sɛ yɛbɛkɔ anim. Nti saa nneɛma 8 a maka yi nyinaa ana ɛha Ghanafoɔ a wɔn sɛ saa deɛ a pam no otwa no ɛne yɛn nto aba, yɛkɔtena yɛ baabi. Nam sɛ ɛno nso so woka ne saa so a, ɛnyɛ yie. Ɛnam sɛ me deɛ nsesan nti na mɛmɛ ba, nti mate kuo a yɛfrɛ no Movement for Change. Na sɛ wose wonto aba yi sɛ wopɛ sɛ nsesan aba deɛ a, na obi aba no ɔse wɔde nsa bɛba deɛ a, sɛdeɛ ɛna ne kwan so a sɛ ɔno na ɛsɛ wopagya no na ɔkɔ a ɔde nsesan aba. Nti na wada Roma nti na menam a mesrɛ Ghanafoɔ, mede me nsɛm eto wɔn anim. Na mmom nyɛ sɛ mekasa ne sɛ mekasa ne tra, mɛtumi de me nsɛm atiti atintim krataa so a ebi kura nsi Ghana da. Ekuo akɛseɛ a wɔn sɛ wɔn akyɛw abɛn mu media na mewɔ mu, NPP, wɔn de nipa 319 na wɔn kɔ abɔ wɔn ano sɛ yɛn kɔtwerɛ manifesto. Ɛya me ne me nua kakra yi a plan yɛde ato hɔ no, ɛna NDC foɔ koraa se yɛmfa plan mu wɔn na yɛnto aba ma wɔn na wɔn fa bɛyɛ great transformational plan. Ɛkyɛ sɛ nsesan a soronko a ɛba a yɛnkae koraa sɛ sɛ nana Ghana teɛ. Ɛnna mede atintim krataa so ɛkwan a yɛsi deɛ a afei ntumi ngyina yi, makyerɛkyerɛ mu ɛkwan a yɛfa so a ɛyɛ. Yɛabɔ bosea ama ɛka amene yɛn no ne nyinaa makyerɛkyerɛ mu. Makyerɛkyerɛ mu ɛkwan a yɛbɛfa so a revenue ɛbɛdɔɔso, ɛkwan a yɛbɛfa so a Nyame abɔdeɛ a ɔde ama yɛn, yɛntena ho nka sɛ president nko ara na ɛwɔ tumi wɔ so. Na sɛbio nananom, nsase yi, mohwɛ so ma mo nananom. Ɛyɛ dɛn na obi te Minerals Commission ɛtumi ma obi krataa sɛ asase no a wo no woasi wo dan wɔ so no, mede ama obi sɛ ɔnkɔtu gold wɔ aseɛ? A na yɛmmɔ ho, yɛmmɔ wo a wote akonnwa no so, yɛnka hwee nkyerɛ wo. Nti ne nyinaa mede atintim krataa so sɛ ɛsɛ sɛ ahemfo wɔyɛ co-trustees of mineral rights in Ghana. Ne nyinaa yɛka. Akyerɛkyerɛ mu nso kwan a ɛsɛ yɛfa so a aborɔfo ansa na wɔba no, na yɛwɔ yɛn nea yɛ governance architecture a ɛnam sɛ wɔn nim ɛkwan a yɛfa so a yɛde bu man no nti no, nti na wɔn anyɛ sɛ Frenchfoɔ deɛ no bi. Wɔn gya maa nananom sɛ mo deɛ monhwɛ so na monhwɛ akyire. Mmerɛ no duru a yɛde fawohodie bɛma mo. Nti yɛdeɛ yɛnim amabuo. Nti ɛdeɛ na afei deɛ yɛse yɛwɔ local government system a yɛnyɛ ahemfo afiri mu. Yɛka yɛse district chief executive, district chief executive deɛ ɛ aban wobɛba wobɛkɔ 4 years na wokɔ. Yɛn nanom nso deɛ mote hɔ daa. Kyerɛ bi a wakɔyɛ biribi na agya ɔte kɔkɔɔ so aka sɛ daabi, wanyɛ wanyɛ ne yie, yɛyi wo afiri hɔ. Nti it is a permanent institution. Ɛno na ɛsi yɛdi akyire ne yɛpɛ kwan a yɛbɛma yɛn nanam no yɛn ahemaafoɔ yi yɛbɛtwe wɔn aba mu na wɔn nso so atumi aboa na amambuo no akɔ so. Nti nana wadaroma sɛbi yɛkɔ yɛbɛyɛ nyinaa Ashanti Region obiara ni obetumi abɛdi president a sɛ Ashanti Region ambɔ okyi dɔm a obetumi abɛdi president. NDC wɔn nso wɔn World Bank ɛyɛ Volta Region. Vote a NDC enya wɔ Ashanti Region ɛdɔɔso kyɛn deɛ wɔn nya no wɔ Volta Region. NDC vote a wɔn nya Ashanti Region last one ɛkɔ to kura ɛnso wɔn nya bɛyɛ 600,000 deɛ edi akyire. Volta Region wɔn nya bɛyɛ 500,000. Na ɛnam sɛ Asantefoɔ deɛ yɛgye a wɔwɔ no nti edu baabi a ne yɛ yɛ atwi afa yɛn so. Na sɛ yɛn ne yɛto aba ma obi ɛbɛyɛ president bi a, nana mesrɛ mo, afei yɛmbie yɛn ani, yɛmbie yɛn ani paa. Na yɛn deɛ obi a onim mi biara nim sɛ nyɛ sɛ yɛtete mu fie nko a me papa Dr. Alexander Atta Yaw Kyerematen ɔne Otumfoɔ ɔmo na kyekyere culture center ɛkyekyere yɛn ma ɛ ɛsɛbi Ɔsagyefo Kwame Nkrumah ɔno ba Kumase ɛbɛn hu sɛ ɛy na Asantefoɔ tumi ɛkyekyere biribi sɛ ɛde bɔ amammerɛ ho ban deɛ a aneɛ mepɛ sɛ woyɛ no the whole Ghana ɛna ɛkyɛngye ne firi Asanteman Culture Center, Asante Culture Center, yɛde yɛ Ghana National Culture Center. Nti yɛka deɛ a obi a ɔba abɛtena akonnwa no so deɛ ɛdi sɛ wura fi sɛbi Asanteman da. Na me deɛ menim deɛ yɛ nanam bɛyɛ deɛ ɔbɛyɛ deɛ ɛbɛ sɛ yɛbɛtoa so. Nti ɛbɛ sɛ mehyɛ ɔbɔ Tumfoɔ kyia me na ɔma nana te aseɛ sɛ yɛdeɛ yɛnda yɛn akyi mma Santeman da. Na ɛnɛ sɛbi ɔte kɔkɔɔ so koraa no ɛgya ɔdi ne deɛ ma obiara. Nti wohwɛ nneɛma no bi a ɛkɔ so a ana ɛya yɛkeka nsɛm akɛseɛ obiara sɛ ɔtumi ka bi ebi wɔ kora obiara ntumi nkasa. Yɛdeɛ yɛka yi sɛ obiara ɔbɛka biribi a ɛbɛtie biara no yɛn nso so yɛnim deɛ ɛbɛtumi ako yɛde adansi si wɔn yɛ madam ma yɛsrɛ mo ɛsi ma mo nyɛ politics ba mɛ mi yɛnyɛ saa mistake. Ɛnɛ yɛn ni yɛgyina yi yɛsi edu baabi na woka ho asɛm a na akɔyɛ sɛ sɛbio nkurɔfoɔ sɛ Asantene tamfo ɛ wɔyɛ ayesɛm nso nyɛ saa na ɛteɛ. Si yɛka si yɛka paa yɛn ni mmiɛnsa yɛ gyina yi mpanimfoɔ a ɛwɔ mu sɛbi sɛbi me 1994 ɛbaa sɛ the whole world yɛsi ɛhwehwɛ nipa 100 pɛ. 1994 asɛm na meka yi o. Time International magazine wɔn pɛ nipa 100 a yɛhwɛ a sɛdeɛ wiase ɛrekɔ no wɔn na ebɛtumi acontrol the whole world. First name yɛbɔ yɛ Bill Gates, obiara nim ɔna ɛde computer baayɛ. Yɛbɔ edin baako soso John F Kennedy a nka wɔba abɛdi President wɔ America. Awuraba bi yɛfrɛ no Condoleezza Rice, akyire koraa ɔbɛyɛɛ Foreign Minister, Secretary of State wɔ America. Ɛne ɛbɔɔ Alan Kyerematen of Ghana. 1994, 1994 asɛm na meka yi. Bɛn wɔn mo pere akonnwa yi, saa berɛ no wɔn wɔ he? 1994, menya politics na ma mebɛyɛ Kyerematen. Ɛne ayɛ sɛ no, Anyanya Kufuor anka obiara anim. Yɛmmisa President Kufuor. Ɛnti yɛsrɛ mu pii. Mandela yɛyii no firi prison 1994. N'ani so tetee na ohuu sɛ ei, akonnwa yi, sɛ asɛm wɔ ho no, ɔpɛ nipa a ɛbɛboa no ama ɛyɛ black ayi wɔn a ne nkwadaa no wɔbɛnya adwuma yɛ. Ɔso ɔpɛ nipa nson pɛ abɛboa no. Yɛbobɔ yɛ meyɛ one of the experts a yɛyi ba yɛboa. Ɛnti Nana Wadaroma, yɛn kasa kɛse deɛ, nanso yɛse asɛm biara no ne nteaseɛ ne ne nkyerɛkyerɛ mu. Afei ɛsɛ yɛkyerɛkyerɛ mu paa na nkurɔfoɔ te aseɛ. Na deɛ obɛtumi ayɛ adwuma no, yɛmfa ma no na Ghana ɛnya no ntoma pa fira ne yɛnkɔ anim. Nti akyea me mebaeɛ a, yɛasɛm a yɛde nam nie yi, de Otumfoɔ ase. Te sa kɔfa yɛn akyi. Na meyi owura yɛ de akyerɛ no, meka biribi sɛ mɛkyerɛkyerɛ aseɛ kakra. Na wokɔtwerɛ wo din sɛ wopɛ sɛ wobɛyɛ president ne agye wo tom a, sɛ wo ne obi a obɛdi w'akyi ɔyɛ wo vice president. Na me maka me se meyɛ transitional candidate. Bɛyɛ president aba a meba no, nneɛma mmienu nti na meba. Deɛ di kan, mepɛ sɛ yɛnya a new class of leaders, young people. Baabi a adure yi, deɛ ɛbɛyɛ a nea ayɛ yi, yɛmmoa yɛn nkyimma no na wɔn nso so mbɛyɛ bi ma yɛn. Deɛ di kan meka sɛ ɛno nti na meba. Deɛ ɛtɔ so mmienu nso so, mepɛ sɛ yɛba na Ghana yɛn nyinaa yɛtumi yɛ a government of national unity, nkabom aban, ne yɛn nyinaa ka bom na yɛyɛ baako na Ghana ɛnya ne ntoma pa fira. Na ɛno nti mehwehwɛ mu no, na ɛsɛ menya aberanteɛ bi a obetumi ayɛ ahyɛnsodeɛ ama deɛ maka sɛ mepɛ sɛ meboa na mmɛwuro no bɛdi anim no. Ɛno nti ɛna meyii owura yi, 40 years of age. Na wohwɛ deɛ ɔayɛ, ɔno amu abrɛfoɔ paa. Nana wɔyɛ musician, na mebɔ no nnwom baako bi a ɔyɛɛyɛ ɔwɔ tech a anigyeɛ bɛba paa. Ɛna afei nso so no, ɔte yɛte ofiri Oti, ne papa firi Oti, ɛna ne maame firi Ɛdena Elmina. Ɛna yɛtete no wɔ Kumase Asante Mampɔ na ɔkɔ Kumapem Royals. Eti wei deɛ onana no paa. Yɛfrɛ no Kwame Owusu Danso. Ɛnsɛ mekasa no, meka biribi sɛ mede m'anisuadeɛ hunu no atintim krataa so, na merebɛgya kakra wɔ manhyia ha, na nananom obi a ɔbɛnya ho kwan no watumi akenkan mu, ɛbɛboa paa. Deɛ ɛbɛtumi ayɛ ama Ghana akɔ n'anim nyinaa ɛwɔ ha sei. Nti mede kakra yi ɛregya mo. Israel ibi de ama Owura Kyerematen sɛ Ghana nneɛma atɔ sin. Ɛnokorɛ ampa sɛ nsuo nyinaa ɛsɛ ɛmpɛ sɛ wɔkaa ho asɛm. Nkwadaa wie sukuu a, wɔn nyɛ adwuma yɛ, nneɛma bebree atitiri so ɔti ne ho asi hɔ sɛ ɔbɛboa ma Ghana nya ne ntoma pa afira ma Ghana ho kan deɛ a yɛwɔ adaworoma sɛ na obiara ba a wogye no de no tuutuu ne hyira na ɔntumi nkɔyɛ ne campaign. Ɛne srɛ wɔ ade. Ɔdɔm ɔde brada sɛ wɔhyɛ no de ase baba program na ase na ɔbɛdi. Ne nsa na waka nyinara, Nyame yɛ adom sɛ me nsa ka ɔman bi mu ɔde bi ba. Otumfoɔ akyea me, Peter de aseda bɛma Otumfoɔ wɔ Twɛdi Ampɔnten sɛ abɛ hwɛ ne mu a ɔyɛ Nana Wiase. Na afoforɔ no a wɔwɔ nso, Tafo Gas wɔn nso wɔ hɔ. Nti nea yɛsrɛ no sɛ nea wɔreka no, wɔbɛdi so. Wɔhunu nneɛma a ɛyɛ wɔn a yɛ a ɛnyɛ. Na sɛ Onyame yɛ adom na sɛ wɔbɛdi so de ama no deɛ a, Otumfoɔ adaworoma na wo nhyira ntaa n'akyi na nkonimdie nka ne ho. Oyoko. Deɛ ɛdi kan, yɛbɛda Owura Allan Kwadwo Kyeremantse ase sɛ ɔde anidie ama Yewura ne Asanteman a wabɛhyɛ ne campaign ase wɔ ha. Kakra a yɛbɛka akyerɛ no ne sɛ, mpɛn pii no, amanyɔfoɔ no, sɛ wɔpɛ tumi a, wɔkasa mpo. Wɔnya tumi no so a, na asesa. Deɛ yɛbɛsrɛ no ne sɛ, deɛ waka sɛ ɔbɛyɛ no, ɔnhwɛ na ɔnyɛ na ɔmfa nhyɛ Yewura animuonyam sɛ tumi no ba a. Ɔda na yɛbɛsrɛ sɛ wobɛhyira no na watumi akɔ akansi. Dase. Ɛdeɛ Allah ne ne mpanyinfoɔ ɛdeɛ mete yie paa ne sɛ modi kan aba kuro yi mu Santeme mu ansa na mobɛgye nhyira aba. Wokasa na wokan sɛ obiara bɛyɛ ɔmanpanin a kyerɛ firi Asanteme mu na waba. Woaba wabɛkyia wo nana a ɔbɛma wo nhyira na watumi akɔ aforɔ. Na wokɔ aforɔ no bɔhyɛ a wahyɛ nyinaa sɛ Nyankopɔn ɛyɛ w'adom sɛ wotumi nya nya a ɛsɛ wodi wo bɔhyɛ so. Menni menni ɛmma na deɛ waka biara ɛnkɔ so fa ma Asanteman Yewura Wadaroma Wawo Nana Yɛdeɛ Wadaroma Chief Atamasi Nana ɛna Daboabe nso so yɛ waa me ankasa me ba Wadaroma wahyira wɔn na wɔatumi abɔ aporɔ na ɛde nkunimdie aba Yɛda ase paa. Akɔ. Ɔbea, edi kan bɛma Wura Allan ne n'aboafoɔ a wɔne no nam nyinaa akɔ aba. Na yɛaka sɛ ɛyɛ nokorɛ, ne nsɛm a wakyerɛkyerɛ mu wɔ ha nyinaa no ɛdɛ a ɛtɔ asom yi. Na mmom deɛ yɛka ne sɛ, wɔmma no nkɔ abɔntene yie, wɔntumi nkyerɛkyerɛ mu yie, na nnipa nhunu deɛ ɔba a ɔbɛtumi ayɛ. Ɛfiri sɛ wo ne obi di nkɔmmɔ na wotie nkɔmmɔ a wɔdi a, wɔse Allan deɛ yɛtoma na ɛyɛ ofuo to anaa wosɛe vote no. Wɔnhunu sɛ vote no Wɔn ma a, wɔnsɛe no, na mmom woreba abɛyɛ ɔman no yie. Ɛno na ɛwɔ sɛ wokyerɛkyerɛ mu ma no tɔ nnipa no bi tirim, na wɔhunu sɛ wowɔ adwene a wopɛ sɛ wode ba na wode bɛboa ma ɔman no kɔ so. Enti no, wo campaign no a wosɛ wohyɛ aseɛ wobɛgye nhyira wɔ ha no, mɛsrɛ Yewura ama no ahyira wo. Nanso no, bɔ wo ho mmɔden na ma nsɛm no nkɔ na nkurɔfoɔ ntumi nte deɛ woba a wobɛtumi ayɛ no. Ma no nkyerɛ mu yie sɛdeɛ wonya adagye wɔ ha a woakyerɛ mu akyerɛ wo wura no. Wokɔ abɔnten, kyerɛkyerɛ mu saa na yɛnhunu deɛ wobɛtumi ayɛ. Na ntɔ nkurɔfoɔ aso na wɔn nso ntumi nhu sɛ wɔn to ma wa wo nsɛe vote na mmom ba bɛyɛ ɔman no yie. Ɔdaworo ma yɛsɛ ɔhyira no na ɔnkɔ. Mawerɛ. Awerɛ so yɛbɛka bi akyerɛ Ewura Alan Kyerematen a ɔba na yɛserɛ Ewura na ɔhyira no. Ewura Alan, nsɛm a waka no ha nyinaa ɛtɔ asomu sɛ deɛ ɔka no, ne mfitiaseɛ ne n'awieɛ a ɔde kasa wieɛ nyinaa ɛyɛ papa. Na sɛdeɛ ɛka no, amanyɔfoɔ no ba a, wɔn nsɛm no ara na ɛdɔɔso. Na ɛdeɛ, fie ha deɛ, te sɛ wo ara, ha yi ara na woteɛ, ha yi na yɛtetee wo. Nti yɛ deɛ, nananom anaa m'awerɛfoɔ deɛ, yɛkɔ nkunadeɛ mu a, yɛbɔbɔ mpaeɛ ama wo, ne asene yi wura, sɛ ɔno nso mfa ne mpaeɛ pa ntaa w'akyi. Wɔso ne nana prɛko pɛ. Deɛ ɛka yi a waka keka yi nyinaa, Wadaroma, wo ba a, fa wo seɛ ɛyɛ ɔno. Deɛ ɛsrɛ ara no no ama wo. Nti mpaeɛ deɛ, yɛbɛbɔ bi ama wo, ne asene yi wura, ɔno nso de ne mpaeɛ pa ntaa akyi ama wo. Nkɔsoɔ. Me wura kyena, me nua panyin a yɛ nim no fi tititititi. Me wɔ Amerika koraa na me te nua kumaa hɔ wɔ Philadelphia ansa na me kɔ hɔ. Obedi ambassador no nso no na me kɔ no hɔ wɔ Washington DC. Nti me nim sɛ ɔwɔ nimdeɛ paa. Na ne nsɛm a ɔde baeɛ no, ɛtɔ asom paa. Nkɔsoɔfoɔ, yɛn nso yɛkɔ nkunyadɛm a, yɛbɛpɔn bɔ mpaeɛ ama no. Na mmom, adeɛ a waka sɛ ɔbɛyɛ no, mesrɛ no, ɔba a, ɔnyɛ. Me nua So wɔ Boabea Asamoah so wɔ ha? Ɔno wɔ Prempeh College foɔ. Mesrɛ mo deɛ Owura Kyerematen aka yi, mesrɛ mo ma no nyɛ hɔ. Yewura, mesrɛ wo pii, hyira no ma yɛn na ɔkɔ a nneɛma akɔ yie ama wo. so a ɛka Alan ho nkurɔfoɔ ɔma na ne nsɛm no nkɔ akyi. Yɛda ase. Zion. Zion. Kojo kyɛ ɛkyɛ na ya yawoda mbɔ a. Ɔrɔ tí wàá yóò sɛ ɔkyena Nyame yɛ adom a na ɛyɛ awoda. Neɛ ɛkyɛ me nhu nti neɛ me me ma ɔtiri nkwa nnɛ. Ɔsɛ ɔkyena ɔnhu na ɔbɔ ntɔ de nɛ ɔwɔ ɔtiri nkwa nɛ. Me nana no no. So bɔ ɔse Wura Kyɛmaten ne nana no. Na ɛsɛe. Na asɛe. Na ɛsɛe ne panyin. Na asɛe ne panyin. Agya Akosua na Akosua wuiɛ na ɔtoa so nyinaa. Yo. Na Chief Chief Atakwasi ɛde ɔtoeɛ. Saa na n'aboaten mo nso didi soɔ. Ɔse n'akosua mo no didi soɔ nsa na Chief Atakwasi saa na n'akosua mo n'akyɛm nyinaa didi soɔ. Nti wɔn deɛ ɛba fie ha a. Jump. Yɛfira me ntoma abrase nansa na wɔn mmɛso na ɛsɛ maka akyerɛ sɛ dabi wɔn mmɛso na wɔbɛfa me ntoma ma me Se ɔba. fie ha wɔn yɛ asomfo abrasefoɔ frɛ sagyene ntoma nansa na wɔn ba na asɛ so aka kyerɛ sɛ wo nua yɛ amayɔsɛm deɛ wode ntumi nkosi mu nso bra ɛbɛso sɛ abraseni. Akyerɛ me me nana yi menim sɛ ɔwɔ amayɔsɛm mu. Ewura se sɛ me nana yi onim sɛ ɔwɔ amayɔsɛm mu. Na wɔwɔ hɔ na akyire yi nsɛm a ɛsisii mu nti wɔgyae sɛ ɔno ara nso bɛ bɛtu aporɔ no wasrɛ Ghanafoɔ sɛ yɛnto aba mma no. Sɛ ɔhunu kyerɛ amayɔsɛm a ɔhunu na sɛ biribi si yɛ a ɔbɛsrɛ ne wura sɛ Ewura dɔ me bro sesei deɛ mepɛ sɛ mete me ho na megyina sɛ kɔtɛkorɔ sɛ ɛbɛyɛ a Ghanafoɔ bɛto aba ma me. Ɔse waka mate nana mehyira wo kɔ ɛne nna a ɔde aba n'anim yi. Ɛnnɛ ɔbaa yi, krataa a mehwɛ mu yi koraa ne nsɛm a ɔkaeɛ no, menka nsi, nanso nsɛm a ɛwɔ mu a wɔreka no deɛ, sɛ ampa sɛ krataa yi deɛ n'ani so adeɛ nyinaa ni deɛ a, na ɛkyerɛ nka ɛbɛsesa Ghana paa. Ɔse nnɛ ɔbaa yi a ɔde adesrɛdɛ too ne nan anim ɛkaa sɛbe na ɔnisoadehunu sɛ ɔgye tene nyinaa wɔ sɛbe krataa yi mu yi, ɛbaeɛ ɔmo ankɔ na ɔno agye yɛ a ɔhwɛ mu. Ɔhwɛ mu yi ɔnya nnum baabiara deɛ. Nanso sɛbe sɛdeɛ w'anisoadehunu ne adwene a ɛwɔ tirim asɔ bɛbu Ghana man mu sɛ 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 nko ara na wobɛsɔ mu deɛ a, na obi sɛ ɛbɛtumi asesa Ghana man yie papaapa. Ofiti aseɛ wɔ so ɔkɔ aprɔ no baabi a ɔbɛhyia biara nnipa no bi se yɛnto yɛnto amanyɔkuo no nyinaa sɛdeɛ asi korɔ no wɔ so ɔbisa wɔn adɛn nti a na nsɛm a wɔn kaa ne wɔka no nyinaa kyerɛ yɛn. Ɔsɛ ofiti aseɛ a ɔsɛ sɛ wopɛ sɛ wogyina ɔpanyin wokɔ aprɔ wokɔ aprɔ no Nnipa du nso hyia biara a, monsom sɛ yɛanto aba, yɛn mo nsɛm a wɔka nyinaa a sɛbe wotie mu nyinaa a wɔka ho asɛm no, ɛno mu ɛmu nsɛm a wɔka kyerɛ no na wode bi ayɛ nkrataa a wode to n'anim seesei. Deɛ wɔreka yi, mehwɛ sɛ amanyɔkuo no nyinaa bɛte saa nsɛm no bi ama wɔahunu sɛdeɛ ɛha nnipa no mu nyina ara. Wɔse woka yi, mɛpɛ sɛ amanyɔkuo no a wɔwɔ no nyinaa bɛte bi. Ɛho nsɛm, nneɛma a Ghanafoɔ refa mu. Na ɛnte saa a, sɛ ɛkɔba sɛ wofa nnipa du no wɔka ne mu nson sɛ yɛnto aba, yɛnto aba deɛ a, na gyidie a ɛwɔ amanyɔkuo no mu na ɛresɛe no no o. Ɔsɛ sɛ woka yi, na ampa sɛ yɛfa nnipa du na emu nson sɛ yɛnto aba na yɛnto aba deɛ a, na ɛsɛ sɛ bia wo saa nsɛm a ɛrekɔ so yi deɛ a, na ɛresɛe amanyɔkuo no no. Nti yɛbɔ mpaeɛ sɛ amanyɔkuo no nyinaa ne wɔn a ɛgyina nyinaa yɛbɛhunu deɛ ɛha na wɔn kan yi a yɛbɔ no dawuro yi yɛatumi ayɛ ama asomdwoeɛ ne nkɔsoɔ aba Ghana. Ɔsɛ sɛ amanyɔkuo no nyinaa hu nneɛma a ɛha, nneɛma a ɛmma nkɔsoɔ mma sɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛtumi aboa ma Ghana man akɔ n'anim. Kojo deɛ deɛ mɛka akyerɛ no ne sɛ me nana no no. Se Owura Kyerematen Tumfoɔ se deɛ ɔbɛka akyerɛ wo ne sɛ wonnim wo nana, nana prɛko pɛ ne wo. Worekɔpɛ biribi abrɛ me a, adɛn nti na memmoa wo? Wɔse worekɔ akɔpɛ biribi abrɛ me deɛ a, adɛn na sɛbe woma papa ntaa w'akyi? Mpaeɛ na mebɔ sɛ w'ani so adeɛ yi ne krataa yi, wobɛtumi akyerɛkyerɛ mu ama Ghanafoɔ nso ahunu sɛ me Kojo Kyerematen deɛ meba a, sei na mese mede bɛfa a ɛbɛyɛ yie. Sei ne mpaebɔ na ɔde bɛtaa w'akyire na asrɛ nananom nsamanfoɔ sɛ Kojo Kyerematen deɛ, m'adesuadeɛ a mepɛ sɛ mede bɛboa Ghana man yi ne sɛ nsɛm a meka nyinaa ɛnni sɛ ɛbɛyɛ a mɛtɔ amanfoɔ asom sɛ mɛtumi abɛboa ma Ghana man ayɛ yie. Nti sɛdeɛ Nkɔbeahe kae no, ebia deɛ ɛwɔ mu ne deɛ woreka no nnuru akyire ma nnipa nte aseɛ yie. Te sɛdeɛ ɔno ara na Nkɔbeahene reka no, sɛ nsɛm a ɛwɔ nkrataa mu deɛ woka no kakra yi koraa no, sɛbe na wɔnim sɛ ɛntumi nnuru akyire ma amanfoɔ nte aseɛ yie. Sane sɛ krataa yi mu deɛ, deɛ mereka yi deɛ, na ɛkyerɛ sɛ yɛn amanehunu nyinaa wɔ krataa yi mu o. Ɔse krataa yi deɛ, na deɛ wɔkenkan kakra yi deɛ, na Ghana man amanehunu nyinaa ɛna ɔtetem wɔ krataa yi mu. Ɛnneɛ Kojo, wo ne w'apamfoɔ mommɔ no dawuro mma nnipa nyinaa nteɛ. Owura Kyerematen, ɔse sɛ bɛyi deɛ kakra a ɔkenkan deɛ, Mommɔ no dawuro ma no nkɔ akyiri na Ghana man aso nyinaa nte. Na yɛnhunu w'anisoadeɛ a wode reba. Na Ghana man nyinaa nhunu w'anisoadeɛ a wode reba. Na ɛno nti na ɛmaa wokaa sɛ worete wo ho na wo ara woakɔyɛ no. Ɔse ɛno nti na ɛmaa sɛ worete wo ho na w'anisoadehunu no abɔ dawuro ma Ghana man nyinaa ate sɛ woagyina kɔntɛnkorɔ na woasɛbe ato so aba. Sane sɛ yɛreka yi, nnipa no na ɛrekɔto aba no. Ɔse yɛreka nyinaa nyɛ sɛbe kasahunu, Ghana man, nnipa a ɛwɔ mu na ɛrekɔto aba. Wɔn te ase a ne yɛ yɛ yadwene yie ne yɛ hunu baabi a. Sɛ Ghana man ɛte wo nsɛm nyinaa ase a ɛna yɛ yɛ yadwene yie na yɛ kɔto aba na wa wo. Wo nana me teɛ yi dodoɔ no a ɛyɛ nyinaa yɛ ba a ne yɛ abɛkyea me ha ne yɛ aka deɛ yɛ ka akyerɛ me wɔ ha. Sɛ na sɛbe wo nana a ɔte ha yi mfeɛ 25 aban akɔ aban aba aban akɔ aban aba aban akɔ aban aba Obiara agu obiara ba ne nan so bɛkyea no, obiara nso ka n'anisoadehunu kyerɛ no. Bɛ nyinaa nso baa na na hyira yɛn yɛnkɔ, hyira yɛn yɛnkɔ. So obiara ba a, yɛn nyinaa bɛpɛ sante ne ɔhyira ɛna na hyira yɛn yɛnkɔ, hyira yɛn yɛnkɔ. Nanso ne nyinaa deɛ mepɛ ne Ghana yieyɔ. Ɔse sɛ me nana ɔde ɔbatampa Di nyinaa deɛ ɔpɛ baako pɛ ne Ghana man nkankoro. Nti mpaeɛ na me bɔ sɛ deɛ Ghanafoɔ nyinaa bɛgye adi sɛ ɔno na ɛba a Ghana ɛbɛkɔ soɔ no, yɛnto aba no ma no na yɛnhunu kwan a ɔde bɛfa so a Ghana bɛyɛ yie Sɛ ne ama yɛn. mpaebɔ ne sɛ sɛ nnipa no nyinaa bɛnya gyidie wɔ no baako pɛ mu sɛ wɔn na ɔba a Ghana man bɛkɔ soɔ na Ghana man ɛnto aba ma no na Ghana man sɛbe ɛnya n'asomdwie ɛnya ne papa mfira. Wɔn bɛyɛ saa nso deɛ a na wɔakyerɛkyerɛ mu ama nnipa no nyinaa ahunu sɛ. Bɛyɛ saa nso deɛ a na wɔakyerɛkyerɛ mu ma nnipa nyinaa ate wɔn suadehunu a wɔde ba no. Nti wo se, Me nhyira deɛ ɔwɔ dada, mɛsan atoa so de ama no na ɔnkɔtoa so ne yɛnhwɛ. Ɔse wo nana wonim sɛ ne nhyira deɛ wowɔ dada, na ɔbɛsɛ yi ɔbɛsan ahyira wo na watoa so na Ghanafoɔ man ate w'asɛm ase sɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛto aba ama wo. Ne nyinaa ne sɛ n'ahobraseɛ no ɔntoa so saa. To bo ase sɛ ne nyinaa ɔni wo ɔfa no w'ahobraseɛ toa so saa. W'ano ntra obiara, ɛma w'ano ntra obiara. Ɔse w'ano ntra obiara, hwɛ ɛna w'ano akɔtra obiara. Ɔnyɛ saa, mempɛ sɛ ɔbɛyɛ saa nso. Ɔnim sɛ wonyɛ saa, ɔmpɛ sɛ ɔbɛyɛ saa nso so. Na adeɛ kyerɛkyerɛ asɛm ma Ghanafoɔ nte aseɛ. Na sɛ deɛ wɔde sɔre hunu a wɔde te ne krataa mu no kyerɛkyerɛ ma Ghana man nyinaa nte. Na mmom Nyame na ɛsi hene, Nyame ne pɛ na ɛbɛyɛ hɔ. Sɛdeɛ ɔka kyerɛ wo ne sɛ, nya gyidie sɛ Nyame na ɛsi hene, na Nyame pɛ nso na ɛbɛyɛ hɔ. Sɛ ɔka kyerɛ wo ara. So kyerɛ kosɛ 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 kosɛ. Nyame nka ho na n'asomafo nso nka ho. Otumfoɔ sɛ. Otumfoɔ. Y'aseda kɛseɛ no ɛrekɔ afutuo ne nhyira. Y'agye atom sɛ Nana ahyira yɛn dada. Ɔdii kan no ɔsan tuu yɛn fo. Na deɛ ɛtɔ asomu paa, ahobraseɛ, kasadɛ, ɛne nyansa a sɛbe Yɛde siesie ɔman yi haw. Aseda, aseda, aseda. Ɛyɛ Nana pɛ a, Otumfoɔ Kyeame, deɛ aduru yi, yɛde aseda ato kwan mu yi, na yɛbɛsrɛ Nana wɔ biribi de kyerɛ yɛn a, yɛtwɛn. Na n'abɛma yɛn ho kwan nso a, yɛde da no. Ɔma yɛn kwan a, yɛbɛsrɛ na yɛapagya. So.